Kono nsia Sompa 93.1 FM sunie nananom yamamu nyina jo enwumre yi ya jebre ni asinkonwa na nsema ya boaboa no se Sompa kase bo adehye wo sunwan 98.9 wamusu ebesom na ne wobete ne kase bo mu ebi ni se ya kase ECG NPURC wamusen nsem no san NSC na Ghana fo bi nso esu ekere se wasi monte so okopa de bi na ade no okoye no onsa enkan tiama woni su ebiri wompa ECG for the chopper e de abre Ghana fo ni aye tete ekere se strike bi enam kwan mu a eba na firi he cluster ke fo so am sra ban party akiri tafo edu mu wurawura nyuma mu no emwa Internal Audit Agency panimpa Dr. Eric Odrosai wone Sompa kase dinkomo ma wode assembi atuja enra osubrantam eto ya wasantimantemo woni pa ba kwa fama hwere ne nkwa ekuo bi atweniti ewo Ghana ha na wo se Ghana ye hawo yesu ne amane no wo mo ne wa no aduru a ehye ombotom enye no koreda so obi ya family planning a wo benya fibroids wei ene kase po anwumre no ye de pramu ni di animo wahiri ni ama krancha da zo of mami premier ni mene nana kwabena kese Director of Research and Corporate Affairs PURC Dr. Kofi Obute and worker say Ghana fonchi akomanto yam ni na dane se nei wo yeso akoto prepaid anya de awunya bie wa obenya bi nso ya chamienu se tu afafa eno no se wo mni ECG for na sinkonye so adwen kwampa wo mo de be fa so wone Sompa Central for na twetwe nkomo ya wo de asem no aba betumu say ECG for na je atum so ye de obetimi bia sa wo ha we no ebetimi afro no pipia da na mo ha so nkoka adwamu no watimi ayensiesie kama e de amawo asem na beto ye honum na yani ECG4 akasa say omanya technical challenge kakra bi omo resolve sa challenge no nti yani omo edi nkita ho fiti eno a yani omo stupid problems anti omo my assurance say before a day be come to a close no omo resolve issue no nti we dey epamacho mfanche ECG4 no omo pamacho mfanche omo technical hitch assurance ECG4 dia man ni say before close of day today 29th of September no omo resolve issue no nti ye hwe omo say dia by the close of day no na ka nya asempa bi atie ye bisa ECG4 no and omo say omo ye corrections on say afi no omo realigning omo system no de wo ho no dada no nti omo no the new tariff system no e de ahyem nti afi no omo realigning busumi ba ko penye almost start to say omo implementing new tariffs no enti say difference be of pa there and omo decide difference no be mark consumers no in the month of October enti omo ntimi sisi obia but say obi na ni engine say their ECG4 no esi treating on the onko your office wo Kumasi or Uko board for mo building first floor second floor honum no on fam report no fan ko e be di nkete ho nyina ebenya some bonus in terms of credit enti say if you almost see where you know in your correct billing now the amount no omo de be ma in terms of units no don't fast come out but omo de be ma in terms of units electricity units are also consuming. Director of Research and Public Corporate Affairs Dr. Kofi Obute and yetin nkano na ewasan komo mu ano ene na ye nua be ma kwa be redu etese monten so na woni Ghana fo bi edin komo ebusa wo mo se mokoye ne monya bi ato de modi kan to ye no aba ana musa koto bi mu ansa na eba ensem bebre ana ode to nanimu na ba kwa mo ka kye ye nua kwa me redu ene se o ma begire mu be se enan ni ebi kura se na me ensa ne ade ewa santimanta kropo Kumasi ha adum ho na ECG office no kese ba kwa ewo ya ewo prempe the second street honum na ebra ye nua be ma kwa me redu ekoduru ho no amane e wode bre chese se de nipa bo pimpa patare wo honum no ano odin pa na woni adehye ni bi atwetwe nkomo kakra Mona wo mo de be baba Ghana fo kwato la 50 cities ya ma 7 cities na mo fa 43 cities ese na se wundi but 50 cities yes adan no am to ya mo de mama me na ya prepaid no ma ko mam 7 cities ma fa 43 cities se de se bo no mo se je se bosumeso ne ba to for France na isika ba bi mu a dey wo mo de awa ke de amaye na sana ya de adenta mo ana mo ya adwuma no ni para to one city so one city no dia so mo de ma no adenta mo fo ne panisika ansa se boso me so a na ni pa ko na de wonkonko de sum so traso enra me kokoto kane anwumre no omo se network na yere enye etimanya kane yere anto ato na papa nyina omo se network na yere e maaye
ana menya kanea ntoye kanea no so ma to be so ma good service enti no ma to tumo na ma to tumo wi na afia ko pe kanea to na nya kanea ntoya na mba sa bo chese isi digi fo ne abana ada na mo energy mixer e dey ba mo no mo buri sei kanea ni bi ye ko to 1.5 ye duru fie na aka 70 Ghana enti ni aban ye we chere se dum so na mo so mo ye bisa bi ye ko ye kwa akoto mo se network ni nya adwuma enso na no pe ye free PR ni bisa na o se ye fault na aba ni sa fault na aba mo hu se fault na aba ni ehu ni ye na mo nya se network ni nya adwuma ye ni abro ma yo mu pa ye ni abere ya san ate wudi usika kwa akoto no abra nya bo so me de na ye tua yi na aye ni ade abusia wei ayen samu efira santimanta kropo kumase ha sei adum prempa the second street ebaye na yenua ba ma kwa me redu anopa no mane a wode breye eno no sa wote se na empani ni bi ka se nyame ya adum a bia enkosi enna nwumre anase bia wo chena no bia na nyame ya adum amosi abehwe yenkwa ahoma no so bia mo ne yenkwa ya chinko hwese bia de empani fo kan na sa pepepe enete ana nyame ya adum ama ne matimi awie peyo kwa me nyame aso bia nka wo anka uso kwabna na omanya bi ato ana wadama kwabna sedia enne bra manfo afu wo prepaid credit manfo pato na fianopa manfo abwa peso ya tubiru mu no amane bo de ba ye no kwabna die mu anantim fasu sabe ya make say anonsi e ko bedie ana anonsi abo mu ano da so awo kan semi na enya ade a yensa kan bibia atresa so make say die ECG dodo na ana ma so to ma fu ate bibia ni wontinu enam so ma omuntumi entra se ntwen san se nkwanhie kakra na se hawa aba wo mudwumedie mu a enam so ma sabe no amanfo ebo pese wo ma so yene de kwamna betumi sabe am no kase enya ade a obia enye bi credit bi ato ena o sabe o de akodi fi ntie kama se yeni amanfo di nkomu nyina no no mo kan se wo mo kwa kodesi umi ade ba ko a etwa wo mo nsu mu pa aye suma omo de na afa oyo ne diablo biti sa kromfo a wanhwe ya oba betata wo mo eno ni ade kra omo dwene ho a enyine ana se esai wo madwene mo eno achi ko ni sumbra ni obi bedem no bi wo ko ne bada na no osusun eni ade efie wo hwa ne ntare ko fa so atu ntare ni nyina no akoye asam ade ama wo mo ntie mmire akọ de kwamna enya ade a nkane no ho enyewa omo ihe bi dia kofie ko akohye omo kai mu mitemu bitumi de no omo nsa ka bi je omo we ni mu se china e che fi je bi obetumi aba e china so omo ko tia gbo akọ de mu ahwe dia mpenifo be ka chi o kwamna enyumere akọpụ mechina na fa ene no nsia ene idumi ni de ya ne ECG fo na ne bobo ade mi ahwe customers omo ba ho so omo nse be kebi na omo nya anase fidie no ayeye na etumi aboa ma ahokyere no akọfuma aboa mo so ani nyina no so yesi amanfo aso nkọla ya we pese o pebi ato no ebi da so wo ho anase omo de omo da so awo atwenye a omo twa irade animu kọbla ekọbọ no nsie ya isio no ya tegbu no amadodo na ede chew ana asa adan woni a dodo na asa akofi timi ke de ECG fo bo so o ma pro ese o mutum no so ade tuwe san se wo ma akwa no ebi nya ma ya no wotna ede agide ya eso no so ehwe kwan no fo timi ke se de dodo na o mo ba ye no chew ene amete sama ede o mo so eno ena o mo nya ede free o mo me ya hodo no ede kofi ko na pa video na wo de breye no ya de ato Facebook live no so ne ye hu se ase aprosifo bi ewo video na wo de breye no mu no ade na o mo sesen akwabna eno no o se ena me se na dodo na aba o mo office na se o mo reception ho no eba be tie de e koso na se o mo ayo mo ade se aba to prepaid ni bi no na ehu hia se ma abambafo eba wo mo nchen se de be ya obi ba ho no mentimu ba o mo afa kwa bi so eja o mo abia wo mo ho e wo ho enu nche na hu se e to na kwabna se de na me wo ka no tubi enu mu ho ne de na asiwani se wo hwe ya me de video bi ba sa video na wo ka ho anu mu no na kama ise na amanfo ntija kura esanse na wo mu nya ne ntia ne se tumi enu no ebo pepepa network betumi abenti dodo na no efun wo kwana no twen se tumi enu bo tumi enu bo ye na kobna wo mu nyina de dem wo santan kwa akwachu na no ebra na wo mu ya nta na se wo mu hu se bia ba mu se tom wo mu se bebi adu na kofa menti mo ase eba dem wo na wo mu nyina ebo apeso a wo funu se principal no mo no ebo mo dia se o mbeka no wo mu nyina down se de be ya asumdwe edro beba kona eno no minimi sa china obasa atoa sa enkai boyi so kona ye jinem ko pese
ECG for betumi ayɛ nneɛma kama ama customers so ho atɔ mo ɛno ansa na yɛnyina yɛ ho atɔ asantema ntɛm a me na ase anwumere yi mede wa setra akɔ yɛnua bɛma akwa me redu ane ɛte ne nka fira santema ntekro kuma se adum no Electricity Company of Ghana the chop and sama pie montre so said the abano one ku suada ma wo mutim no na mu etoto niema ema won ma ye ho aka mu nyina amantam bi ti senkramantamu fifi mantamu apoye atoye ene frawo won mu nyina ho aka mu na so wo mu gina mu pa eye adwuma sesa wo ha be ye free wo kuma se ene tema won mu nyina aka ho bi wo so pagana fo nyina chaw said the aben wo how pia die abano yemfa nche wonom yenko yanimu ewo ensam foforo mu yedi ka boso akire mu de akire wo se IMF dwumadie no eye de se aban ekire se eja odwa to wo mo sade ba ye sika sem betimi eja ne naso na aboa amasika sem atimi asisi ye ewo maimu ba na sare je se obia esere se sika sem atoto ye de se enema nyina na ekoye edema no ewo na setera mu na ebra aban no ene IMF mpanifo afrin komobo ase a erese bosia ye kope no ebetimi ato adwema na sipo sabaya ye sabetimi akasika no enye hokura na dwumakuo bi no ehwe na nagrat for etrese omade bi atia kam na saa agro na aban no omudie no enye ade a eya agopade ma wo mokura agro bi sa manipa fon na opani ya wono edi nagrat animu eye ngomasuam obenfo Joseph Nunu wono one Sompa kase edi nkomo na ebusa se papa emfa wo se IMF kita hodie ne guso ekwaso no mo pagya mo nsa aka asem bi akira ban de asem a se ohwe ya dem se dia okosel pa ko petrol a ne po okosro diesel bo okosro se okosel kwa akota petrol bo no se kwa akojina se ye ton no 10 cedis 95 pesos diesel so 40 cedis 50 pesos na emom no besi ne no akatia ye sakanfi aban ho no eno 6 cedis and then 5 pesos eno no tia ye fan konkoto petrol enfengu ye kamu famra adwuma ana ne ohia bi agu ni moto mu obeto de agu ni moto mu ani manie me nyina ne ye ka say na abanhwa me se ne anie ma tia e ho akohia se we now din to move back because they say na ne ma mu enwota enti eno mo ne de metitiri a ye gina na fuel ade ye ka ho asemi e affect me ma me some university ni back ye fuel allowance ye to so me ye car maintenance allowance na ne ka so kra no ene ye off campus allowance ke bia ye twa to ha ma ono ma e faka e premium ya de be adwuma enti eno mo ni aka se abna hene aban hene etum na ye hu bibi maye say ka say no say o share the fuel allowance na aban ye hu bibi amaye eno ya tena so payment na sia ko be mom na e bana the very maintenance of campus allowance there eno de be bi gina eno na me amana akwa ba say esi aban say be ye bia ene hene ye hu bibi se ne be ya ye gina ye hu be ha ye kakra kola no asem no eno de na Ghana my phone nyina into yuta for e ka hu bi fusak eno all the jumayefo a yaboma ye ka sanse semie ye nyina ye ka hu bi ne ma ye kola no be mom ne ye ka ne se eno no se kodwom se ye kwa akotonto sana se mefo a eno aboa ye yate na so pema da ban me mom se ne ye ka ne se ka ye be fa bia be adwuma eno hu akwa akoba nsempi nti e ho no so asem ne ye raka no they say no ne ye hra nim ne se enra anopese aban mi esi nkonwa ma ne ka se niema wa yake ni nyina wa tena so tem no de kwa adwendwene mi ye bete ne nka enti say ni amana ban na wotwe yesi na wotwe eda ye nimi ora fan to ni ma se ni eda ye obetumi de aye adwuma enti e hwe ni se na ne tena yi bi otumi hwe na otutu bi bia eni ye ka se e be ko strike ne pra e ma so because eni enti America say me hia mo an o de mama kwa eni me ye da fa se me fa ko yo bi enti say na de ye hwe ni sa ban be hwe no atutu ni e be nyina ne sa ka ni ye aye eni ya etwagu ye eye ngomasuam obenfo Joseph Nunu abusuam di kaka se eye nagrat misre enye nagrat eye utag panimpa eno no ni den ene Joseph Nunu na asem akoya paadie na afenso emu nsensem nti wose ye din komo na yete ase ye se den pa ne wom saa brei ede ekura na wose aban no eye na opani ne din komo na nwumre eye owura Martin opoku sekire wo obi a wonim de e wa paadie mu papa nyame asomdwe nka wo Sompa FM so ne anka wo sumini papa na wapo mo tesen nyame adom me ho ye kwa ere nyame ase papa ye nyina anim se enkwanta ya baduru so sesia no eye de oman ne sikasem anwe ne sekakra ya kire se aban no ene IMF esin kunya hwese kwampa ye de oman no sikasem betumi afa so
ana utag nso ɛbɔ ntrene sɛ aban no ɔmadeɛ bi akam nti aban no hwɛ na wɔmfa ma wɔn mo wo ba bi ya duru ya wonim de wapadie mu yi asɛm yi ne saa bere wei asɛm ne kapa ne sɛn yo mini ameda wasena machia watiefo na nwumre sɛnea wadi kan abobɔ so no adwumayɛfo kuo ɛwɔ hɔ sɛ ɔbɛma wadwumayɛfo adiye ɛwɔ apadie mu anaasɛ better condition of service sɛnea yɛbɛka no ɛna adwumawura a ɛyɛ aban anaasɛ employer bi nso wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ne dwumadie ɛfa ne nto bɛpɛfra enti na yɛhwɛ ɔman yi mmra ɛbɔ adwumayɛfo ho ban ɛyɛ labor at 2003 at 651 ɛma kwan sɛ adwuma biara no there can be proliferation of unions and associations ɛwɔ mu enti sɛ adwuma kuo bi ɛka wɔn ho bom na ɔbɛ fight ama better condition of service ama or members a mmra kyerɛ sɛ ɛsɛ wofa kwampa so na wogye wo collective agreement ɛyɛ nhyehyɛ a kuo no ahyehyɛ na wɔne w'adwuma wura adwen ho na wagye atom sɛ saa nhyehyɛ yi ɛna ɛbɔ yɛ ho ban ɛdi yɛnim ɛwɔ yɛ dwumadie mu ama adwumadie a yɛdi no ayɛ nkɔsoɔ enti saa nhyehyɛ no ba yɛ adwuma wura ɛne adwumayɛfo negotiate na wasan agye atom sɛ wei ɛna ayɛ working document a yɛde yɛ adwuma ɛwɔ adwuma no mu enti ɛba saa de yɛsɛ afanu no nyinaa ɛdi so na ɛyɛ adwuma ɛboa ma adwuma no kɔ enti sɛ kodu baabi na sɛ bi a adwumayɛfoɔ no ɛnni so anaasɛ adwuma wura no a nhyehyɛeɛ no nso ɔsan yɛ no ɛnni so a na ɛkɔ akɔfa ɔhaw ne amane aba enti sɛ demands no ɛyɛ nea ɛsɛ na ɛfata na ɛwɔ mmerɛ mu a ɛyɛ adwumayɛfoɔ no asɛdeɛ ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ mmerɛ ma ho kwan na mmom sɛ edu baabi na sɛ adwuma wura no nso esi kasɛm ɛnkɔ so yie a na ɛwɔ sɛ adwuma wura no ɛne adwumayɛfoɔ no tena ase na ɔmo hu nea ɛwɔ hɔ sɛ saa mmere ɛyɛ nɔkorɛ ɛwɔ sɛ nka mitue sika abc de ma mo nanso ɛsɛ a ɔhaw ne amaneɛ enti mmara no koraa ɛma kwan sɛ adwuma wura ho ɛkyerɛ na ɛwɔ sɛ adwumayɛfoɔ no nso mohwɛ mu hu na mmom edu baabi na sɛ nneɛma ɛkɔ so na sɛ adwumayɛfoɔ no nhu na edu baabi na adwuma wura ho kyerɛ na ɛhɔ na yɛ a na sympathy ɛmbɛm na mmom ɛwɔ sɛ afanu no dwene wɔn ho na mmom sɛ wɔanwe obi ho na sɛ yɛtwe ne tan na ɛsɛe nso a adwuma no a yɛyɛ no yɛbɛyɛ dɛn afa so ayɛ nti ɛwɔ sɛ afanu no ɛtena ase bobro ho saa na ɛwɔ sɛ yɛkɔ yɛhwɛ IMF nhyehyɛ a ɛde ba yɛwɔ nneɛma bi a yɛntumi nka sɛ IMF nhyehyɛ no ɛɛba abɛyi afi hɔ social intervention bebree ɛwɔ hɔ na adwuma mu ɛfa employment ne nneɛma bi gyidie sɛ aban no ɛyɛ ho nhyehyɛ a yɛntumi ɛmfirizi anaasɛ yɛntumi ɛnka sɛ ɛnyɛ adwuma na mmom nneɛma bi wɔ hɔ a ɛde ka bɔsɛm ɛba na ɛmmoa ma adwuma ɛnkɔ so a mebɔ gyidie sɛ ɛno deɛ ɔmbɛtumi aka ho asɛm enti sɛ adwumayɛfoɔ bi ɛredimande bibi na ɛwɔ mmara no mu a ɛyɛ ɔma asɛdeɛ na mmom sɛ adwuma wura no ɛntumi anaasɛ ɔhaw bi wɔ hɔ a ɛsɛ ɔma ɔmmienu adwene ho na ɔde to ɔma anim na obiara tumi consider ne yɔnko na ɛboa ma adwumayɛfoɔ no tumi fa ɔmo nto ɔpa ifra na yɛkɔ yɛnim ɛwɔ adwuma paadie mu sɛm samaten yɛnhwɛ n'ano ada ɛna kola nsɛnsɛm baayɛ a ɛde ɔhyew paa ɛbrɛ aban no ɛno nkɔda baabi yɛabɛdu aban no sɛ ɔdwan toa IMF foɔ ne yɛnya sika mu ahoɔden kakra ɛna utag foɔ nso so ɛde ɔmo deɛ ɛɛba yi wogyere sɛ nkitahodie bi ani ka nkɔ so ma aban no ankyerɛ n'ahoɔden saa berɛ yɛ a wɔwɔ mu yi ankyerɛ utag foɔ ɛnti na saa adeɛ wɔ neɛ yɛtie ne deɛ yɛhunu yi ɛkɔ so yi anaa sɛnea waka no kwan bi so no ebi a ɛbɛtumi ayɛ nokorɛ saa san sɛ woyɛ adwuma a ɛwɔ sɛ nneɛma a ɛkɔ so wɔ adwuma no mu nyinaa adwumayɛfoɔ no hu memfa ne sɛ mo ɛfam a mowɔ yi sɛ mohwɛ sɛ seesei mo dwumadi akɔ fam na advert ma revenue a munya biara ɛma ɛnkɔ so na nneɛma na mohwehwɛ bi a ɛwɔ sɛ yɛto akatuam ɛwɔ sɛ yɛyɛ sei ɛsɛ yɛfa adwuma wura bɛtumi akasa baabi a ɛkɔ no deɛ nneɛma ntumi nkɔ so yie ɛwɔ sɛ mo adwumayɛfoɔ no ɔne mo tena ase kasa na mohu ne haw na mohu kwan a bɛbɛtumi afa so aboa ama aduru bere a ɛsɛ mu na mo demande a watumi ayɛ ho adwuma mmara no ma ho kwan saa so there should be free flow of communication in whatever we are doing any establishment enti ankɔ so deɛ a ɛneɛ ɛbɛba sɛ adwumayɛfoɔ no deɛ ofii sɛ wei yɛ yɛn nhyehyɛ a ɛwɔ sɛ wode ma yɛn enti wo na yɛ sɛ woma adwumayɛfoɔ no hu ɔhaw a ɛwɔ hɔ enti sɛ adwuma wura no ma adwumayɛfoɔ no nso hu a ɛni sɛ yɛn nso yɛtwe ne tan ɛsiane sɛ yɛhu nea ɛrekɔ so
na mmom sɛ yɛn nso yɛtwe ne ta na eduru baabi a ɛbɛkɔ akɔfa ɔyɛ ne aba adwuma no mu sɛ yɛ private yi ɛna sɛnea amo yɛ ya edu baabi na adwuma wura kasa sɛ kura deɛ ebi a baba mabu mintimi kura mfa nipa ɛma adwuma no mu biem ebi adwumayɛfoɔ na ɛwɔ mu no kura no ebi ɛwɔ sɛ me ma ɔmo ɛtena nkyɛn anaasɛ me ma ɔmo kɔ fie na ebi a mete adwumayɛfoɔ no so ɛba saa na ɛkɔ akɔfa ɔhaw aba na mmom abanya adwuma mu deɛ ɛnhyehyɛe ɛwɔ mu a ɛwɔ sɛ adwumayɛfoɔ no ne adwumawura ɛtena ase adwumawura ma ɔmo hu ɔmo haw na ɔmo so hu kwan pa a ɔmo betumi afa so ɛde abo adwumawura no na eduru bere a ɛsɛ na nneɛma ateki shape no na ɔmo betumi adimande nneɛma bi a nka ɛyɛ extra na mmom ebetumi ama ɔmo asetena akɔ so a ne yɛn nyinaa yɛhu na wanka bibi ankyerɛ adwumayɛfoɔ no deɛ a ɔmo deɛ behu sɛ nneɛma ɛɛkɔ so enti ɛwɔ sɛ communication yɛ adwuma ɛntwerɛyɛ ɛbɛm na yɛtumi ɛnsɛngyi information ɛma ne yɛkɔ so bia ne yɛhu yɛnka sɛ MF aba enti ɛno ano no enti yɛka ne saa na yɛfa ne saa daabi ɛyɛ nhyehyɛ a ɛwɔ hɔ sɛ baako ntumi ne bibi so a ɛwɔ sɛ kwampa so ɔma baako ehu nea ɛkɔ adwumawura ma adwumayɛfoɔ no hu na adwumayɛfoɔ no nso ma adwumawura ehu na ɔmo negotiate yɛbaabaa no sɛ eduru baabi na akyere yɛn so na ɛha adwene a yɛwɔ mmara a ɛyɛ labour commission yɛde kɔto labour commission anim na labour commission so bam na ɔde to baabi a ɛwɔ sɛ yɛde to na nkɔyɛ ɔyɔne ama enti yɛntumi nka sɛ ebi a ɔhaw ne amadeɛ wɔ hɔ enti because of that nti bibia NCC daabi ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛde mmara yɛ adwuma na yɛdi mmara no so na ɛboa yɛn hwɛ a yɛkɔ yɛn anim yi ɛbrɛ ɛkɔ n'anim yi Ghana adwumayɛni bia wɔ adwempɔ ne susuye bi sɛ the final two yɛ a ɛyɛ bi a strike anaasɛ demonstration obetumi afa so no meeting ne demand no wogyere sɛ yɛkɔ yɛn anim no saa adeɛ mmienu no betumi afiri hɔ Ghana ɛkɔ n'anim yi sɛ yɛhwɛ a mmerɛ mu no ɛwɔ ho kwan sɛ adwumayɛfoɔ bi hu sɛ ɛnneɛma bi ɛnkɔ so yi a wɔtumi kɔ strike anaasɛ wɔtumi ɛma ɛbɛda adi hu sɛ nea ɛkɔ so no yɛte atua ɛwɔ ho nanso yɛfa mmara kwan so enti na medi kan bɔɔ labour commission din no sɛ bibi kɔ so wɔ adwuma mu na sɛ wonte ase anaasɛ wotum sɛ ɛbu mmara so anaasɛ yɛato mmara a ɛwɔ sɛ the right place ne yɛ labour commission wopɛ sɛ wotu atua koraa no a wotwerɛ ma labour commission ɛnanso ma labour commission ɛbɔɔbɔɔ mu hu sɛ ɔwɔ ne adwumawura no kasa na sɛ adwumawura no so antimi ani so na sɛ wanyɛ ne ɛsɛ wɔyɛ a mmerɛ mu no wotumi kɔ strike na mmom wokasa bi a yɛmfa wei ma me sɛ woamfa ama me a ɛneɛ mema wo nansa mɛkɔ strike a ɛmfa mmara kwan so na mmom sɛ wotwerɛ kɔma labour commission na labour commission so bam na sɛ adwumawura no antimi anyɛ nea ɛwɔ sɛ wɔyɛ a ɛno deɛ mmarama kwan anyɛ saa ɛbɛyɛ illegal strike ɛna illegal strike no nso ba a ɛho nsɛ nkanyɛ bebree ɛwɔ hɔ adwumawura no timi de ne nan si fam ɛkyerɛ ne tumi sɛ ɛka a wabɔ nneɛma a ebi a mama wahwere nyinaa no ebi a muntua enti na ɛsɛ wo fa mmara kwan so na wokɔ labour commission na labour commission nso ɛyɛ court a adwumayɛfoɔ adwumawura ɛne aban na de asi hɔ enti obi ani hɔ betumi agye ntwankyia ɛwɔ hɔ nhyehyɛe no sɛ yɛ agreement no na masan ɛwɔ mo collective agreement mu a ɛno na yɛ ɔmo kɔ hɔ a ɔmo de kɔyɛ adwuma enti bibia ha adwumayɛni bia na wotumi report ma labour commission ansa na watumi ate atua anyɛ saa deɛ a na kyɛ sɛ amfa mmara kwan so ɛno na woto mmara Mr. Martin yɛne sɔ wo brɛ paa nyame asomdwe nka papa ɔnka mo nso mini owura Martin opoko sakyerɛ wo obi a wonim de ɛwɔ apaadie mu wɔno na yɛne no twetwe saa nkɔmmɔ yi Executive Secretary, Dima Civil and Local Government Staff Association of Ghana, Dr. Isaac Bampo, Ebo Abine Subo Senei, Nipa Bebre, wa Omunim Jumedia Bimode, Nanswa Manyo 17 year Duama Urum, wa friends and Jophon Shamun Cran or the Asemia 2 Omanim, Se Ghana ni Pepia, Ya Wonim Jumedia Bimodeno, and found in a manu qua woman, Esia Mania Quenya, no one so ya Benjuma, yes, a Pia Mabine was Sunti, near Sisoma Urum or Bread Jumedia no cry. Woman mo match one is some pants and truffle na chochen komo said yakosui esem penifoshe no wujaye servant service organizations as they are undertaken without the required institutional guidance, expertise, and experience. Foreign training and development workshops meant to build the capacity of civil servants are also hijacked by politicians and their party apparatchiks to the detriment of the growth of the services. The ones they are not able to hijack are sabotage to the disadvantage of the nation. Political appointments of chief directors and heads of departments to the civil and local government services contravenes the
Supreme Court ruling on 14 June 2017. This situation is a clear example of abuse of political power. A key function taken over by the political appointees is furthermore in the era of policy initiation and formulation. Instances of this can be cited in almost all the ministries, leading to weak policy coordination and management. The creation of parallel institutions to cater for parochial interests of politicians has also to a large extent duplicated the efforts and services offered by the staff of the civil and local government services. The management of school feeding program, for instance, is currently in the hands of a school feeding secretariat at the center of government instead of being managed by the local government assemblies. Special assistants brought in by politicians have convoluted the required policies with the introduction of all sorts of policy advice, which is not fit for purpose for our circumstances. Instances have also been cited as special assistants' advice holding sway over that of the experienced civil service. Special assistants go to the extent of undertaking their own narrow research to inure to their benefits to the detriment of planned government researches by ministries, thus limiting the efficacy of policy formulation, effective implementation of government policies. The periodic review of government policies and plans, which should naturally follow a certain pattern, are truncated as a result of superimposition of utopian ideas by political cohorts. Dr. Isaac Bampo. Jumadia bi ekɔ so ɛwɔ enkramantam no emu. Na asɛm tra na ɛda so ne sɛ yɛnyina yɛhwɛ na yɛde ɛho asɛm. Sade ɛbɛyɛ a wokɔ nkurase ahodoɔ na sɛ wokɔ fam hɔnom no a aban enwuma muo no na sɛ paa bi aban abɔ obi no sabɛyɛ akontabu mapa betimi ayɛ adwuma sɛ bi a paa yɛde ama asɛm ɛsɛ na so ɔbɛnten contractor A na sɛ bi no ebi ma no one city sɛ wɔmfa nyɛ A enkosi C na saa one city ne yɛde ma no sɛ wɔnyɛ adwuma no mfiri A enkosi C no saa bɛbɛpɛ ne wayɛ no ana adeɛ ne wɔka ɛwɔ adwuma no mu no saa bɛbɛpɛ na ɛkɔ so ana sabɛyɛ awia bɛbɔ akonta Aja obu edi akyerɛ aban no na aban so hu kwampa a obetumi afa so na dwumade no ase no pane kwankyerɛfo ɛwɔ internal audit agency Dr. Eric Odrosai ɛwɔ ase ana wɔde nsɛm atudwa na asɛm a wɔka nyina akyerɛ sɛ ɛbra so pa sɛ nkɔfo bi wɔ hɔ no ma yɛfrɛ wɔn ba animu na yɛhɛ sɛ sika na yɛyiye no saa sika 1 cedi na 2 cedi na yɛyiye no adeɛ ne yɛde kɔyɛ no yɛnya saa adeɛ no pɛpɛɛpɛ na boa makuntabu mapa ɛtumi afa ne tampa ɛde afra. It is a more you may be said, we are engineer, we are master, first of being your banks, we are accountant, we are first of being your bank. People here playing here, that's a woman to your car. I was saying we should certificate. People that they acquire inspections. It is immediately they can't say, the BC, the profession, that was BC, that acquiring this entity, and an engineer be added to me here. And the point said, the being a big one, the final engineer and brand, the engineer, as I said, or our Mama Ghana food, and 2 are afford to and yet to our country. It's in any case, they say, I'm very good for also people say, it will be a question of family, especially engineers and the contractors. We are contractors for which are Juma, the year. So, which are Juma, not will be budget, and a percentage of don't even get 20 years. Send your say, I can't afford for a year Jumano. Yes, I say, bedroom review, we are Jumano and the year, say, I make them brand and brand. It's a bit of it is even criminal. So, but yet, why now we are going to never mind when she ever, then the papa, after the American one say, we are going to need. That's a more Juma, now I'm going to need. That's a would be there, Juma, Jai. As I say, we are coming in for value for money and through performance audit. Now, every city that is spent on capital project, they are value for money. I'm a year at as if we need that. Citizens, when says, I want the project to be possible. I did the project be and there was signboard. Signboard, you are why I show the Boma contract, contractor, we are all yet, there be a second free. It's a wood department who assembly member now. That was a project contractor, the year Juma or very maybe it's a project contractor, there's a project here, school dino, and that yes, and also be a cement, and also we should adopt the questioning attitude. And it will be no favor. And ye chagu ye internal audit agency pani kwankyerɛ for Dr. Eric Odrosai. Na dwumade no ase no kane pani kwankyerɛ for Institute of Local Government Studies. Dr. Esther Ofe Abuaje. One is some for HS Assembly. Nipa ni amazing adage. If you say who
tie ɛma akɔden beae ɛne ne ɛkeka ho a wɔde ani gye ɛna ɛbɛgye saa nsɛm sɛ na asa amensi ne gyinafa ɛne nnipa ne gyinafa wofrɛ nhyia nkora wo sɛ mede mekɔ baafu mede mekɔtɔ mmaa de ade ɛfi sɛ ade ɛhia no ɛsɛ sɛ yɛyɛ ne ɛkorɔ ɔma yɛbɛma amensi ɛhia ne ɛno ne nsɛ nipa no wɔreyɛ ama woma wɔnkɔwo wowɔ amanneɛ bi wobisa wo ni ɛtɔrɛ bi a project no anaasɛ tutuma no ɛfi nkrantɔn na ɛba ɛfi nkran ɛnyina wɔ region ɛnyina wɔ district nyɛ wo yɛ nso onipa no aba ɔkura ne mfiri ne ade sɛ bɛyɛ project ate sɛ nnipa no wɔkura wɔnim nti wɔn ɛnma no wɔn bɛhwɛ nti sɛ cement kɔm sɔreyɛ ne yiwɔ nnipa no wɔ matam ne ɛkɔ so nanso obiaa mmisa wo obiaa nka hwee wo ɛne a ɛtwa gu yei ɛyɛ Dr. Esther Ofe aboagyeberɛ bi ɛtwa mu na wɔdi ne dwuma ɛwɔ Institute of Local Government Studies. Arawusam ɛtɔ dwa wa anwoma so bebre ɛnra wɔ subrantam ɛtɔ yɛ nya ne ntie so owura bi osusu sɛ wanya finhyia aduasa wafam ahyere ne nkwa yɛdi ane saka yɛ kwadwo mensa na wɔkyerɛ mu sɛ ɛnra wɔyɛ so wɔtwa suo bi wɔ ma de hyia bi kura tu ne fo sɛ nsuo na yiri tuɔre no yie nanso agya mɛma sɛm nti wɔte simu a ɛne tim kagya na owura kwa me Daniel ya wɔyɛ na konta ɛna ɔse bra na abɔ no miɛnsa nra ɛna wɔn nya nteɛ wɔn de akyira wɔn ehua mu no anɔpa yi ɛna wɔn akɔhua mu no ɔnmɔnyamfo Frank Frimpong wɔyɛ assemblyman anwoma so bebre ya wɔsan presiding member of Forikrom Municipal wɔwɔ anwoma no so hello Mira Majwe na mami anwo fa jone ti sɛn yewu adumo me de hye na wo so ae ɔbɔ ade adom no mo mpa yɛbɔ me ho yɛ paa na ɛde na si yɛ wadaroma ɛno ɔbɛ nsu gbantam ɛtɔ yɛ na sɛ wotum sɛ ɛyɛ heavy downpour ya ɛfi kumasi dioma na sɛ Ghana man nyinaa na ebi na ɛsi ayɛ anwoma so bebre na ɛbɔ bɛ 4:30 to 5 na abranteɛ yɛfrɛ no kodwo mensa wɔnyɛ mfie aduanan mmienu wɔyɛ no adwene sɛ ofiri bebre wɔtwam akɔ ɛyɛ ne sister hɔ na ɔno nso akɔpɛ biribi kakra aka n'ano na ɔreduru hɔ na beaeɛ no yɛ baabi a ɛhoho yie paa nti obi ka kyerɛ no sɛ ɔnsan na nsuo no sɛdeɛ ɛsɛ yiri no ano ɔde yie paa but ɛnam sɛ mpanyinfoɔ se owó sisi aso nti no abrante na mpɛ mmoa yɛ ahyɛ sɛ wɔte si mu a nsuo no de ne kɔɔɛ yɛbɔ biara sɛ no anka ɛbɛhu no nananom adaroma ɔmbɛgu nsa ɛma amammerɛ ne amane a sɛ ɔmɔyɛ bia no ɔmɔyɛ ɛnso no yɛpem so a yɛhu no ɛti adeɛ kyeeɛ no medical da bɛbrɛfoɔ ase paa boys na adeɛ a ɔmayɛ no ɔmayɛ adeɛ ma me ho adwiri me papapapapapa yɛ nipa ɛsɛ nipa yɛa na ɔmayɛ no sɛbi yɛn nyinaa agya mafrafoɔ yɛfiri baabi na ɛbaa sɛ nipa no yɛasa akɔ na nti yɛsɛ nyinaa yɛbɔbɔ yɛ ho na mmeranteɛ nyinaa ka ho ɛgu mu ɛka ho bi me committee members ka ho bi nanom nyinaa ɛka ho ɛmaa ne mmarima yɛboro so a sɛ anɔpa no nsia ɛbɔ 8:45 ɛna ɛhu ɛmo no meso na 9:45 mekɔ assembly as president member mekɔ yɛ meeting eti media change a ɛyɛ me committee members ɛne ɛyɛ mema ɔmɛboa yɛn ɛma nanbofoɔ so yɛfrɛ ɔmo fi ɔkɔre communist assembly ma ɔmo nyinaa ɛde ɔsɛ bɛyɛ ɔyɔ ɛma ɛtumi ɛfa ɛmo no ɛne apolisifoɔ a ɔmo abda ɛne kɔ ɛyɛ korabea sɛde adeɛ no ɛkɔkɔ yɛɛyɛ no adeɛ kyi yɛ nsuo no atwe wadaroma sɛdeɛ wohu sɛdeɛ nsuo yira ɛtiɛ no ɔn sɛ nsuo deɛ yira ɛwɔ ntaban ɛmu bie kɛse ansa ɛti mmerɛ a ɛboa no kɔ no na ɛtwe ɛti anɔpa deɛ tu yɛ ne na nkyɛnkyɛn no a ɛyɛ nyinaa no na atwe aba no ka ɛmfimfini no na ɛhu sɛ ɛmfimfini no ankasa a nsuo no twe fa no ɛhɔ ara na bɔde no ɛhyɛ nkyɛn kyɛ sɛ ɛnɛ sɛ ɛhu yie because ne kɔyɛ ne nti bi a wobɛtumi atwe no akɔto nkyɛn baabi sɛ wohwɛ abɛ kɛseɛ bi a ne da mu a ɛtumi twe kɔto baabi na
ɛyɛ nipa nkasa ɛtumi da nsuo mu saa kɔsɛ baabi no ɛwɔ no ɛyɛ mmewa yie nanso no ɔbɔ adeɛ mu nsɛm nyame nkwa n'anim yɛ deɛ adasama deɛ yɛtumi nka ho asɛm ɛtumi gyina akonnwa so na mama abusuafoɔ nyinaa yɛakɔ na mama bɛbɛfoɔ nyinaa so yɛakɔ ɛwɔ ɛnɛ atorɛnkyɛm a atoyɛɛ no na wakɔyɛ PM yi wowɔ haw bi wɔ saa nsuo a ɛtɔ afiafi dwumadie ɛwɔ wabatɔ mpasua no ho meda so ɔnyema ha anwoma so ne bɛbere deɛ ka nsuo atwa ne ho ahyia yie paa nti da biara yɛ kɔkɔbɔ ɛna dawuro a yɛbɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ nsuo tɔ a ka obiara mpie mpo koraa ɛnyɛ hɔ koraa ɛyɛ ofori kuromansi nyinaa yɛbɔ ho dawuro ɛfiri sɛ ɛbɛyɛ 2 years anaasɛ 1 year ni ɛna nsuo fa obi wɔ ɛyɛ anwuraga anana paado hɔ yɛ a bridge a yɛayɛ no ebu yɛ a ɛde maame yɛ a maame a ɔwɔ mma ɔhwɛ ne nkwa yɛayɛ tɛmmerɛ bi a yɛda wo bɔ a yɛbɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsuo tɔ a obiara bɛnya ahwɛ yie na ɛyɛ ne do baabi a mpanyinfoɔ sɛ owó sisi aso sɛ nipa no wɔkɔ nyinaa no obi ti ka kyɛn sɛ daabi baabi a wɔnam no wɔnkɔ nanso ɛnam sɛ mɛka sɛ aberanteɛ no wɔde na ayɛ saa no na wɔde na ayɛ biribi a wɔ hɔ na wɔyɛ no ho yie kakra wɔantie ɛna ma saa atɔyɛ nso mu nyinaa ɛbaeɛ high tension wɔ nso ɛhɔ te sɛn nyame adom ɛhɔ yɛ high tension ɛhaw a na ɛwɔ ɛyɛ high tension station ɛyɛ ɛfɛ wɔ ne kakra yɛ a yɛfrɛ baabi Pentecost wohwɛ bridge akɛseɛ a yɛde to mpanyinfoɔ no na nanado ne naban ɛyɛ Dr. Manfo na wɔde ɔhyɛ ɛyɛ ɔyɔ na wɔbɛyɛ bridge no ama saa Friday no hɔ no asɔpi kakra ɛyɛ paa emu no dwuma kakra ɛwɔ mu ɛyɛ bridge no a wɔyɛ no sɛ wɔn ɛyɛ nsoto a asa ano no ɛdini mpem yie na ɛbɔ fɔ baabi eti yɛ ne contractor n'aba hɔ ama n'abɛhwɛ problem a ɛwɔ hɔ so far since nsuo no yiri pa kwan mu na amanfo ka kwan mu ebi ti sɛ mɛkan last year na last 2 years nsuo to a ɛbɔ 9 to 10 a obi anya kwan ɛnkɔ ne fie ebetumi abɔ bɛyɛ 1 o'clock kwan sɛ ne nipa n'anya kwan akɔ ne fie ɛne no ɛnte saa ka nyinaa tumi kɔ ɛba ɛkyɛ sɛ nanado adamka ɛne n'aban honorable Dr. Emmanuel Mafo yɛn nsɛm a yɛka to wɔn anim nyinaa no wɔn atumi abɔ ama saa ɛhaw no atikɔ ɛhaw no wotumi nkasa bi a wonya nyinaa 100% but so far deɛ bɛtumi aka sɛ yɛwɔ 70 to over 100%. Honorable yɛbɛda ase anwummere ne wobrɛ wae bɛsome da ase paa mawura nyankopɔn ka mo nyinaa ho yɛda ase Honorable Frank Frimpong yɛ a ɔno gyina mu anwoma so bɛbre sɛ assembly member or a presiding member ma ofori kro municipal assembly ɛne yɛkote ne nkɔmmɔdie ne nyinaa yɛ nipa suafa no wɔ bebre hɔ ɛnra ɛnkyɛ aka bɛyɛ sɛ afe ne ɛkɔ ne mfie mmienu soɔ na yɛkɔ akɔto aba na kyerɛ sɛ wokeka nneɛma bɔ mu a ɛnkyɛ koraa na yɛsa akɔto aba biom na ekuo bi atwe ne ti yɛ yɛfɛ no sɛ Ghana Akuafoɔ Party owura yɛ party ne sene naso yɛ akoa kofi wɔn na wɔkyerɛ Ghanafoɔ sɛ wohu sɛ NDC ne MPP foɔ ba fa baagre dwane wodeɛ sɛ wowɔ dɛm na hu sɛ NDC ne bɔ mu a dwane MPP ne bɔ mu a dwane ɔmo ne bibia de ma wo ɔmɛfo akɔpira wo na wadwire wo ho sika nyinaa wɔkyerɛ sɛ yɛ na yɛ ne ya yɛ da werɛho yɛ na sefem paa sɛ wɔhaw ne amane ɛna mu kokɔ akuafoɔ kora titire wo ɔman mu ka akuafoɔ a ɔhaw kyekyɛ mu bɛɛ sɛ aduoso ne akyire na yɛ akuafoɔ ɔmo na buru bosuo kɔba ansa na bibi atɔ yɛ ase sɛ bɛyɛ yɛ ni so mmiri yɛn nanso aban aba kɔ aban aba ne nyinaa no yɛ NDC ne MPP ya obi amu akuafoɔ ɔmo de solution no ɛba na anu yi a ɔmo de ba nyinaa no ɛwɔ mo hɔ esomboto no mamoa no kakra bi sɛ nyame yɛ adom na Ghanafoɔ pa to aba ne de ma ɔmo 2024 say na akuafoɔ bɛsere saa na ɔmo nsa ɛboro ɔmo afuru so
nsuade ho ne sɛ yɛabrɛ NPP ne NDC nti Ghanafoɔ nyinaa momoa na yɛmpam party mmienu ɛmfiri hɔ so Nanado ɔbɛka sɛ yɛte sika so afei de sisika na ayera wo sɛ wura no bɔtɔ mu sɛ afa he no yɛnhunu nti yɛn nyinaa ne sɛ yɛn nyinaa yɛbɛbom na yɛasom sɛ yɛyɛ man nti ɔman no ɛkɔkyew a wɔse yɛsɔre na ne yɛbɛtumi ayɛ ama ɔman no agyina hɔ no yɛnsɔre ne yɛnyɛ Ghanafoɔ na party no yɛde to akuafoɔ ɛnyɛ sɛ akuafoɔ nko a na ɔsɛ ɛbɛm kyɛ sɛ yɛsisi akuafoɔ akyɛ nti yɛde hyɛ wɔ mu animonyam nti na yɛde party no to Ghana akuafoɔ party no bɛtɛ kɔma Ghanafoɔ nyinaa Ghanafoɔ obiara didi yɛn nso akuafoɔ yɛ nneɛma Ghanafoɔ aduane di nneɛma Ghana sika nti sɛ yɛahwɛ na nneɛma ɛnkɔ yie a ɛduru mmerɛ a ɛwɔ sɛ akuafoɔ ɛsɔre na yɛn nko a na yɛbɛtumi ayɛ no yie ɔyɛ ne yɛreba Ghanafoɔ nyinaa ɛto ama yɛn because hwɛ party mmienu nyinaa wɔn abada yɛhunu wɔn mu enyumayɛ eti yɛn wasi time koraa wɔn ho sɛ 2 years aka ama nana no koraa ɛdɔɔso no do so because nana wapem ɔntumi nyɛ biribiara biem oni hwee ɔbɛyɛ ama Ghana eti 2 years aka ama no me deɛ dɔɔso ma me ɛnam nkrataa na yɛ deɛ wo abɛdi ɛho agorɔ biara no agorɔ bɛdi wo abɛdi ɛho agorɔ kitikiti agorɔ bɛdi because ɛwɔ so woyi afiri mu a wobɛkyerɛ nea nti a woyi afiri mu antɔ aso mu a ɛne ɔman no ɛbɛbutu ɛno deɛ ne bere sɛ mpa na mɛka no woyi afiri mu a o reason a wode yi afiri mu ɛne sɛ so anya a ɛne ɔman no bɛbutu aduane ɛma kurom ana matena kurom adidi amee na maka nea mopɛ akyerɛ akuafoɔ daabi ɛma so ɛne yɛ a ɛtwagu yei ɛyɛ kɔfare ba ɛde ma Ghana akuafoɔ party akoa kofi ɛne me kurom ahafo mehamefoɔ mo aboam hɔe na kɛse party nso bɛba anwummerɛ na onsia kaseɛ ne yɛgu so yɛde ma wɔ no yɛto nkrata yɛba nsɛm bebree wɔ akyiri a yɛde bɛsɔsɔ ma wɔ Ye ofakwaku medase. One family clinic ho amekọ ya mama hu se. Ani daso ho mo bibia wo yare bia. Bia na wonya nhia wo gefo. Ene wiase nyina hu adwuma papa. One family clinic eye. Eba no honam yawo. Die yesisie. Wo to ase. Wo na ye sifam. Se ya wo ya. Ewo wo sempane. Ehyew. Wo tia famu a na ye tofo. Na ye titiriti. Stroke na achi oni paduane fa. Yawo ya ma osisi achia. Wachi na yawo ya. Wo kon wo nyini mro so. Enso nante ya ye den. Ade se okuta poma. Na wonim se yade kwankro etimi de yawo ye nipaduam bi wo nso a na ba bia yawo no wo no enya ho kra na yade ne wo enti hyene nso se yawo ne ba e ma otrimu nkoto aduro no ma ne ngi nsem ansa firi se wonnim yade kra e de saa yawo yaba ne nyina na one family clinic wo hu nimde ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi se ye ntinimu honam mu ana wo nkasa yi mu wo mde abibidro nimde ene yaresa kwaya hodo opi na eboa na yade bia aka de eye kokokra wo ye lab scan massage any home care se e ba ofi abehwe wo ye bema wo mema sam ye bonus sanso na oba wo masam eye bonus mo ye adwuma juada kopem memnida anopa no watwe kopem nonu hwehwe o mo kira kwan wo Kumasi patase o mo ben brother man sport wo estate junction so ha afei o mo asimfosu hwefo praso aguna so adru ena mankesim frɛ 0546686817 go www.onefamilyclinic.com One Family Clinic the pain expert One Family Clinic abusuani nyina ya resabia Ghana my yamayi kosenie so ye dwede ne wo ye cheche ne wo ye doctor wo ye nurse eto a wutua no ekohe eto ne ye de anwuma esefata na eno nti ena hia me na ye obo malibia boga e wo Sompa 93.1 FM e wo me man ti dwumadie so me menda bia no nsia mpa mu kosi no nkno na ye ni Ghana ho nkomo say ye MPP NDC CPP PNC yensia na yensi Ghana ho nkonya e ye Sompa 93.1 FM me man ti e ye wo man ena ye mesoso me man ena ye ono soso no man yensom na yempia amagana Come back. I dream Quincy. Abusiafo na menimu dwumadi a eba wo kwa mu fiti dadwada akopem ne yewada so wo Sompa 93.1 FM no ya pone dwumadi foforo kora a wato ne din I want you back me hia wo bio bribia si ama adofo ne adofo ntamwate awafo a modom ho na so bibi nti mo pam ani mahwe eba wona wo maame ya na so papa ntamwate ya wo pese mo sa kabo mu ana wo fomo dofo bi wonyanka wo besa kwone nche bio I want you back and yet yai edo ye wada bia enre no nan akopem no nsia animdifo besin
nkonya yebesiesie wasem ne yede yie enso ato yie. I want you back. Me hia wo bio. Brebia ni afra homan 0244 80 96 41 0244 80 96 41. I want you back. Me hia wo bio. Our Mafia series in Guswade Chegu was some part TV so Memen Denumre Wabran on Chaba Pemu Copem on Cron, Ukiadre, Yano, Minu was Swamam. Why you see one germ when it's our media and Akabomu? I want me champasre, who's singing in Akamu, Quakumen, Confoko Lege, Woman Genemu 21st Clinic was where Siatica is petty, JB and Miss Anson Penny say, and I'm ready canity, Mammy Abay, one am no branco in Tansube Tunya the Wadi amount, Extra Comfort Limited, Midima for near my wine, what if for Samuel, what the again, what the again, what the aba, and Mamma Munibi and Namutedium, and Yabechi. I want you back, was in a minimo so ya wade biada, Pomodian so betty free on Nakopim Nuncia, Awadi Ajra Gum Prachi, Ajija, would offer me no doffin Tamoatia, Mufamisha Tofia Quana Pamfwe, Nayan Mum, yet Swakasia Bono Esom. And 50 man Temujam Trenidima retired nurses and midwife association. Madame Mary and Tida Kondia Futua Kodiama, so because we have family pram Nina Benya Fabrodwa, Wabwa, was here mammy papa me to be drew Sakwan and Womo Faso Casa, no am return 1 moon and so Sassamon, no crepie anywhere a woman. Now one branch I was in for Sue and Wobiano, St. Francis Hospital Conference Hall, and your media seminal Edibabe Tumo was over to me and Madrobi, no one soon saw getting side effect, and your paracetamol cranum unyabi. Sa I wa baby, our family plan and ubet me be, no she has how no be, I don't just say, who family plan and now being a fibroid. Family planning is it uruntum on my in your fibroid will be out. Osanda say loop na eba sha loop on yazu be nti bibia ntum mfifiri awozu sapils na eba fa them afa paracetamol uruntum omowi na emo bibia re kan benya kuru wo ma onye so the paracetamol e fe ya bi fa owonu sunshando nya aha the man e fe bia impa 100 e benya kwar anye de bie ni bia e bia mu jambodo ya ebe ni nya ono so hwe wa na mozi fibroid mpombe is that me ba kan cha won ai there one bra na won go so nhwe na wo hu ye wo binum wo ho a wa ya wo ho oruton na edu opedo wo ton na edu nso trade strategy na on wa afa. Yeah, mommy, we are pe and I sing for Sue municipal chairperson, retired nurses and midwife association, Madam Veronica Amonu, and so then I know two mubi a watch them say, so we are midwife na kwa humi jemwa, and not just from Jume Ding Abbey yet. I prepared to be him one or fre one more, one bejeso. Yabefi a mentioners and not just say Yejuma no etu etwa ti ho se ye de group ye di no be hu say ho ama ba say omunya obi ma waka bi e fa apomudin ho a obetumi abaye ho ensu etumi abeche ya ye wo ama apomudin afa ne ntuma ba efra ye ho say ye community say ye wo no ebetumi aboa ama apomudin esi ene say bia obi wo ho a ye be wo e so ko hospital onko otifie ebi a wakọ bibi ha no onba hospital by report obi wo health insurance ko wati nso ye na adwin se obeye bi omu nyina ho se no mudi nkomo ye churchill ye hia se ombeye sa no mani na aboa omapomudi asi branch of the nurses and midwives club ya tibi wa ha ntende juma yedi en se ye beji ye tunu ye akoka national nurses and midwives club no ho. Yeah, Mammy Veronica Monu, chairperson, as in for Sue municipal. Yeah, mammy, no one magia, one as if for more Mahumi Jimu, Womuku. Wamaimu, ya wo nipa bia o maginim dia. Omo pa de e wo wiema omo ehunu. Na saa nipa yi e na omne so mpaka se etim komo. Asante mantam nkrabata no. Opani ya wodi omo animu eye owura adu tieku. Ana o kese ewiemu nyefe. O kase wiemu ofe pa na oboa. Yentie nsem ode amaye. If you bear Monday, no, and so no, a shas here, egugu sa, na a bet home sa, copin Sunday, Mafia Cosi Sunday, and I say, a free Sunday, so, ye basidiano,
ye de betu dwa na atiefo nje se ye dwumadie mu no ana se ewie mu sakraye no dru be se September si August no ewo exanse awia no a yenya bebre no ya na ni su na ye fen ebi na no pa ye hu no na dru se Samre September to 23 September ebra awia no akodru equator no so pepepe na esane akwa ase no na kese ama heat heat pono so ayeshi and as sea temperature no abasoro so there's more evaporation the more evaporation no esisa no na kese ensodudo abawiem ensodudo abawiem a awiem energy no egina awia no so enti se awia no so bossa pe na kese agada momentum na kese de awiem no ensuo no esane agufo sana samre yehu no apart from other things ka ho kakra meka say de no ewiem nya na ewia no bokase a na kese ewiem nya na ho oden onya na energy na enso so ta ewiem de na kese de ama no agufo in September October de enso wa ebeguti tiro Ghana anafo from me ka Ghana anafo uche Ghana mu mienu a efi be se adwura potom ho no ba be sikus no so de samre no ye minor season eto so enso October to mienu no na adruso no na samre de ye hu sa se enso no begu na agupa da be nyam petepete se de nyam petepete sem no obon se samre no the 6 September obon se enso no egugu na agrada ene adeka na nhwehwemu so a kire se enso a agrada ka ho no ya na enso ano oden di se wia no bossa no a eno ye wo mrunkum bi a ono odesa agrada no ba na eno no wia no sense cumulus clouds no ya na wia convective clouds ye nam awia heat na say osho no awiem ahoden na meka say ye awia no no na ede form the form no sana bo nse na nti agrada na ka ho de na ke say nsu a ano oden na say nsu a no betimi aye den beto abra ne so nti samre na ye komu no September ya ye be October no de ahoden no wo ho a ebetimi agu ne bra ne so amaye okay san so kura nso nti no o koda na no so de niema je because nsu we na ya na awia no bossa no na ahye anwumre kono ne de so mu kono bia no enso no tini egu na kese enso na egu nti ukwada nye se no pamko anwumre no so ukwada na ado ne ma tutuye se bibi o ha enso egu so abe ha adwen a o de aye o de atuye wei eya santimantem woni ya wopade wo wiemu a ohunu ne nkwa bata ya wo hapani ya wodi o manimu owura edu tieku na ye kai e de akere wo se Kens eye dwumadi a ya eba wa kwamfiada bia awia no mienu ekosi no miensa na eno eye Kennedy akomprekun Japan asesanta mra se badwane ne ho asem na ya na ye ka ede kire wo ya wote se fiada bia no kyena se nyame ya dom a awia no mienu kosi no miensa pepe bo sempanifo no beba na omode opani ne ho nsem obetudwa a kyerɛkyerɛ mu ba bia ya duru ni hia se awose Ghana fo so agine tumu na obedi yanim se omampani ne niema ya watima ya wo Ghana ha mfaso yenya free ne so enwuma wa bie Ghana mabrunya bi ye ensem bebre enti kyerɛ nyame ya doma wia no mienu ekosi no miensa so no ene panifo no nsia wo Sompa 93.1 FM na omfa de omu bia so emfa emrew na mwadwen tsaka kratew na yehwe na yen sorry so minim yehwe ise betima kradwen tsaka kra yo ya dibesi santia bo Benedict na kasani semu for penny kuku Veronica Jando akoso ya somu Elizabeth Efieje wa akoso eje wa ya Grace wo mu nyina drabe boa na ya boa malibia boga infidi dem brother akiola papa ni David Godfred Kechra wo fedua eye enim ene DJ Rocky ene wono meka ho enyina dra PK enso beba na odi asempeni padwumadie no abramu ohini ni amakrancha da zo of mami premier ni mene ana kwabra kese